I'm covered by Emadek TV, Sunyani and Shram. Time with Emadek Ena Yabasu, and a very educative program partner, Mede Brown. Now, me come say one more summer, some did media Gateway Senior High School. Gateway Senior High School was Sunyani. Bakuni Aba, the Omoyan say, where we secondary school, Puna one pass, now person so trend for fra. Gateway Senior High, Emma was a Quiniano, Emma, which means so babetre, a passy pa, and ye easy. It's all the NS over fan number ye good screen, so no afraid Gateway Senior High, it was Sunyani, in fact, or on Bema when ye aji, say, oh, wouldn't be, and I say be a school baby, up a say, would jai now babetre or Abia Gateway Senior High, and also a Quinian. And yen of deck no more name a ye wasi and no more. Meno Casa is your Gateway Senior High, Eguso ma admissions, and no, baby, I will be a ocean Miss Amri, say, a 200 who baby, I will catch and pass a fee, and an American for Gateway Senior High School at the mount. SAMGEE casual fashion clinic and so airborne home ye pass a banner and the outdoor engagement, wedding, a sorry programs, be another party. Any kinds of program be our person will quite used to attend and answer a shatter did do out to say yes, or you jaw ye pa and not make for SAMGEE casual fashion clinic at the mouth. Or contact in the good screens, offer now or our botra or no becker say ye hammer as baby I will be also not ye delivery at the bar and answer or me delivery at the bar. Now SAMGEE casual fashion clinic and not make for a demo. Me try home bar Emadek, time with Emadek, Medebram. Time with Emadek ena more sanso eguso more she and edmedia mede bro asem bi afa relationship mu emu nsem no bakumi enu bi na pese me na mo che ene de make an say one oba ete ho ananse one be ma bi wo ho na say oye sa nieman bi a mekan emu be se enum krampa na mesro sa be ma no nsem feta na sa oba no nsem feta se o se o ware no na fa ho adwene yie na je say o mpe po aware no ebe den eno no ene say first one person me kan ho asem ene say wako oba ono on take initiative say ono be ma no be ye bibi so what they say oba on take initiative say ono be ma no be ye bibi mesro me pa chaw sa oba no fa ho adwen ade na me kan sa obetumi akọ oba bi wo wa otumi say wo anga say wan ye say wo soso numu ni ade a obetumi adi be na wotwe afi kura woni dan mu wo masa ono anga say anya na adwen say obeba won chempo say or show interest bi say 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 opese ono ye den eye bibi sa oba no na wa ye steady wa hwe no ye ani ti am kan sa no say ebedwumre bi no sisi akrampo a monwo ye krampo na woni sa amre na bedwumre bi a mawo 1 2 3 a matena dan mu a che no ade nso de dem say relationship no the more a motena a che no na sex nsem no na ye den e kofom sisi ya montena nche ya nyuru ba bia mpo na akọ no ho a wo twetwe ne ho enye so twetwe ne ho so ompe wo se pass on wan kasa de ne ho ba de e din pa de ma de na me ka wo se wan hwe ni after so no mienu mu aware awie akire no ebe 3 years 4 years 6 years 7 years 10 years achi no me ka no kra kire say wan kasa wan for so pass obesan so ene na ye bibi a ebetumi adi be 3 4 5 months na mo hyedam won no obi anya bibi wo pass me am ke wo de opatra hwe me say ono asa oba no especially man no onye na adwen say obe ode sa adwen beba say ode ne ho eba say oye bibia ma wo be ma no hu say na neje say opese ono ye bibia mesro wo ye be ma sa oba no enware no sa oba no enware no ade ba ko bia ma me santo pese me kan ho asem e che say wo ye be ma na say wo ne oba ho na oba no otadidi watem asem kitwa bia no odi watem asem kitwa bia no adi watem a enye wadwen say sa oba no wo ware no wia na obesesa mesro fa ho adwen prekwansa na wa ware no esan say bia no wonni watem ofie nku adakro bi di watem wa bontan edi so wo ba bi wo na kan asem kakra bi kire na asem kitwa bi na ada na abufuo na otumi adi watem otumi di watem otumi sa asem na waka na wadi watem a mesro sa oba no waste time wo no ho emfa wo ne ba bi a wadɔ na akwa akosi jaano ma no nko esan say okɔ abonten a obedi watem agu wanim ase ayeba kun bi am sanso pese me ka kire wo ne say oba wo ne nete a wonye na adwen say wo ho kire wo beboa obi se wo bisa ne bibi a na wo twetwe ne ho no mesro sa oba no fa ho adwen enkoso ne ntena anya sa oba no fa nkosi ba bia
trust me on fa nkosi baby a se na tie bia saa oba no obegyaw enti ka hu ni se ye woniema bi wo wa oba start se oya entwe nkwa akire mesro me se saa oba no twa so ezan se enakpo ho nkyere mpa wonya bi de ma no mpo ni ena se wo ho kyero kakra na obisa na opse oni bi no ebedwumre bi na ho akyerew ho ni bi kura no mesro saa oba no betumi am wani magu as seriously enti mesro oba bia ni timo ode wo so kakra bi a wo no tusi saa de no mesro saa oba no twon ho efiri no ho another thing I know say also the 2 3 mu say oba eye saa de na say oba saa no ompel ene say wo no oba bi wo ho na frɛ obɛfrɛ no ɔtwetwe ne to ase ansa na wafrɛ wa fa ho adwen wetumi afrɛ oba bi ebi anopa ekopema nyimire na wɔmfrɛ wo wafrɛ na anopa wo ekopema nyimire na wɔmfrɛ me kan what ya say phones abeya de bi abeka nipa brabo ho enti oba bi obɛfrɛ na anopa be 6 o'clock na phone no number no kɔ 7 o'clock ebi okwa obɛfrɛ kra na ye call waiting nanso ni nyina achi no nyana adwen say ekate ya oba abɛfrɛ wa saa oba no mesro fa ho agigya ne ma no nkɔ no ompɛw wo na wo hye no so no wo na wo hye no gya ne ma no nkɔ ezan say obɛkɔ so adi nachi aye ne obɛye bia no mfa wo nkosi baa bia so oba dɔ wa ho ohun sɛ wo na obi kura kasa ananse ohun sɛ ɔno obi kasa na ohun sɛ wo frɛ simu pɛ sisie no wakate kɔro na ɔpɛ sɛ ɔyɛ den ɔfrɛ back because na ni gye wo ohun sɛ ne dɔfo papa bi na yɛ den ɛfrɛ ba sɛ wo bɛfrɛ no anopa ekopema nyimire na onfrɛ back mesrɛw gya saa oba no ma no nkɔ another thing am sanso pese meka eni na we die ano ɔhye yi pa ɛne ne sɛ wo no oba te hɔ na ebia oba na fo achi no akye no sɛ wo fa hu oba bi saa na sɛ ebia untumi ne ntena bie mu a gya no ma no nkɔ sɛ wo no oba te hɔ na onso oba no wafo achi ɔne bɛma foforo akɔda ɛma wakye no saa oba no we na untumi ne ntena bia mu a gya no ma no nkɔ isan sɛ enye easy sɛ bɛma oba bɛfa na chi a ɔde bɛkyɛ oba no simple saa wanhwe ni ya wo ne na aware nyina achi no kura no saa sɛ wo bɛkae a wanhwe a niema bi a ɔbɛyɛ no ɛkyɛ nti sɛ wo mpɛ sɛ daakye we create program ma ho a na wo awu sɛ wo dɔ oba no de a ɛne ɛkɔso na wo ne ntena ba wo akoma wutumi sɛ oba we ne wa yɛ ɛhye me yɛ me ya menye wadwen sɛ obɛpanish ne bi gya ne ma no nkɔ ezan sɛ wo yɛ wadwen sɛ o force ho sɛ obɛma owure fi asem wi ya ndɔkra nyame enye ide sɛ owure betumi afiri asem wi da because ade a ɛya da bia nso bɛyɛ den obɛkae ne esan so tosu biem ne sɛ oba bɛma bia obɛhyia ne bia no sɛ wɔpɛ ne number na ɔde ama no mesro saa oba no so no ɛmfa ne nkɔ akiri gya no wa gya no ɔbɛhaw gya no oba ohyia bɛma bia bɛma no so ɔpɛ na bɛma no so ɔpɛ ne number na ɔde ama na gya no onim ne nti ameka sa esan sɛ ye mu bebre na ni wa ehyia oba na ya ka kyɛnse yɛ pɛ no ɛnyɛ den ne number ne yɛ bɛgye yɛ gye ne number ɛnyɛ den ya daakye yɛ abɛpɛ no nti wo de ohyia oba bisa ne sɛ ɛmɛma ɛgye ne numbers since yɛ wo no bɛpem sɛ mmerɛ ɛmɛma agye ne numbers yɛ sɛn so mo na bɛ 100 a me ka no kora kyerɛ mu bɛ 90 ɛbɛsɛ ne pɛ ahya sɛ so mo gye no mo se me pɛnyon ko akeke ɛnɛma no mo yɛ awa mu nim saa de nyina ɛkyerɛ sɛ wɔn pɛ wɔn ankasa yie wonim ne nti a ɔgyegye man numbers because ɔpɛ sɛ owe ɛhwɛ sɛ we ba na ɔne ne kasa kakra na ɔhwɛ sɛ bia ne nneɛma bi ɛkɔ no ɛmɛ wo de a no wagya na asi hɔ na emom so ohu sɛ ne ɛbɛn wo de kora me yɛ atwa mu a I'm telling you oni twan honhom ɛde twan obegya wo enti wo hɔ na hu sɛ o girl yɛ the type of person a ɔtaagye bɛma bia bɛhyia na mepɛ no yɔnko no agye ne number me srɛ saa ɔba no gya no asɛm mi kem bɛka sɛ minim sɛ nkɔfo bie ne me ɛnya adwen ba nɔkora na me ka kyerɛ no me say sɛ wo ɔba wɔ hɔ na ɔtaagye mɛma numbers bebra me srɛ mpatwɔ gya no aven so ɔba wo ne wɔ hɔ a wɔsan so didi abɔnten kakra yɛ nkɔtɔ abɔnten kakra nkɔtɔ abɔnten ɔnyɛ na adwen sɛ ɔbɛtaa no aduane wɔ fie mu ɔnya bi adi me srɛ saa ɔba no gya no ma ne nkɔ mɛmfa no nkɔ akyiri because obe create problem e the amount enti se ono oba to na mo otwe mpena na hu all these signs am abobo so no say especially enna no de mesrew wo ye bema no wani gina ho chese wani gina ho de ya mesrew e oba woni ne wo ho a ono ankasa nya na adwen se o de braw da bia wo na wo bepere ho no ebedwu mmire bi na
mawo be 1 2 no I'm telling you say won so wakọ adwuma ba no wabre anka ono besusu mu kakra ma ho atọ no na wo anya ahode ntua wo so ni mu di a ono so wanya ma wo enti bo se bedwum bebi no I'm telling you mo betna dem more than 2 years okura na mo fa mo ho nka mo ho because oba no ni nye ho na mo ko shi oba na ni gye ho okura wo da ho kra no wo pere wo yesi no wo hawa masa my vibe no connection na click bibia koye and then say say dangerous ba kon pa make ka tell them say so oba no fa wa chi na wo chi na na so wontumi agya no ma no nko because anya ade a wure betumi afiri sa asem no so easy enye easy almost every day bia obe ka sa asem we and ade a eja and because ya na almost every day wo ka sa asem one hwe ni ya betumi am wa ye niema bia wani nya den enye ho enti hu ni sa na hwe na wontumi ne ntoa so a cha no enye wadwen se obe kese me hwe ahwe se obetumi na atwa so dia ene ye do ba onya kese me hwe ahwe se bia metumi ama me wura afidi a wanhwe ni ya obe ne ye mpe nsem ama kan eye nsem ba ko mienu bia me pa kire se wono oba ate na sasa ade ni nyina hu bi emu ba ko bia akora mpo oba no ho na se wontumi a bra ye gya na ma no nko wo ha na wo hwe me na se wonne me anya adwen a me number ene gu screen so no whatsapp me kire won so adwen your next program you do beba time with Emadek. If you comment na amafo yina etie bi comment o comment am ye hu ni nti a o comment baby a o comment free ni ye hu ni nyina na fa odin ka ho ye be ma audio ni nyina aba abonten ma amafo a the next program I ba time with Emadek no amafo enso atimi atie wa asem na o kan akra san adwumadi no ahya se ye dan se time with Emadek nyame enhira mo.